No be 3 days. One day. No matter you are. One day. Tanya utibia. Bibi abranti. So far want you. One day. We also Sompa. Opposing One day. I'm on penny. Oh, whenever you. So far want you. So far want you. Pablo Neco. One day. We are software. We are different. We are Juntonia. We are Yenia. We are Sicania. One day. No be today. No be 3 days. Only one day. No matter you are. One day. Whether you are present, whether you are magistrate, no matter you are. One day. Obedient number you. Who are you? Get Poku here, everyone dear, la what's that? Why drink? As a money does, I'm sorry, I don't pass, go bad. I'm sorry, I don't answer my sons, what does. At the money was as is in the end of a banner. I am so Kwan say ya, Abo boy,
Sikadro ya Mpapa muya Asafu akwapuasi ya Asancheni akesie ya Apoboni sikani bre ya Dia mibubosu anyina musi anyina fuapa na eye Anyamzufwe Mama bebrebe Akayo bebrebe Ikani bebrebe Mansuchin bebrebe Ayabeda bebrebe Awudia bebrebe Yeno nyina ifo pana ya Anyamzufwe Asafu ama loto numbers ya Konkonse ya Asafu ati mansu ya Nitambe brebe Niami bubosu ajina musi ya inefuapa na eye Anyamzufwe Eni asane diye mubakwa Baba uro mubaba Waboni ti umunu heaven wadie la mese La Boni ti umunu heaven wadie la Mubaba Mubakwa Mubeku Waboni ti umunu heaven wadie la yo Boni ti umunu heaven wadie Sanchani uro Baba uro Sika kesie Nensu boni ti umua heaven wadie la yo mese Boni ti umunu heaven wadie la Mubaba Sonda kesie Ayafia kesie Mubeku Waboni ti umunu heaven wadie la Boni ti umunu heaven wadie la Baba uro Sisi ka uro Nensu boni ti umua heaven wadie la yo Boni ti umunu heaven wadie la Amrani wudo Rasia kesie Akwarebo kesie Waboni ti umunu heaven wadie la Boni ti umunu heaven wadie la Konya kesie Emira kesie Waboni ti umunu heaven wadie la yo Boni ti umunu heaven wadie la Mama binom yako mma binom hyeden no nwotwe abo apamiti no miensa Sompa nie akatua panie efi samre kopim se nondu ebobo no ensemu asisie ena mede ema wo no na me pacha wo ena me hye onkura ne na enkuransha sema mede ebre wo no eye Eja Abraham Heba Center Daroma ena ya na mede enkuransha semwe ebre wo Eja Abraham Heba Center ewo Sunyani na Eja Abraham say owo atronie kwanso Dr. Achirekunie Ujira Dr. Achireku a uwuramu no enwuram because ehonye heba opposite eye Eja Abraham brotherhood ho no esoro dodu ho abusa so Eja Abraham me se yade e friend hepatitis B ni ehia ne se emra no bedi so se enwe namono gyan namono we o hepatitis na we namono aduro bie ni wa doctor de be ma we be koda either heba
or whatever enko afei mereke me ka mereke me mo bi adini ena afei fast foods and fatty foods so di we so a Eja Abraham ma wadura ebeko enu achi stroke ebon kaye enu achi sexually transmitted infection saya de ne kon ya no ko bi so me yire ene ma woma womo anya bida bra ya bre no still ye da so no no Eja Abraham sebe ya ye betu ase deku na enyumrei Eja Abraham adaroma afut ye enkurahye sama mede ema wo ene se me kan brofo or say challenge yourself with something you know you could never do, and you will find out that you can overcome anything. If you don't plant seeds, the land automatically gets filled with unwanted grass. Similarly, if you don't fill your mind with positive notes, then the negative thought automatically takes over. Never leave your mind idle, for it could breed so many problems for you. Asamwa mede ema ye hunkura ne se o ho awon challenge o ho sa metimi asifie metimi akọ school me ware me yeye me maka kire twede ampunyankopon se me di position kese power do mamamu me di post wo Ghana ha enti o say challenge yourself with something you know you could never do. And the Bible say emu wa bomfia Eja Abraham say men kan kire say challenge me kwa buruchire unia bie ne aburuchire but ka kire wo ho say me tu kwan e Awurade pa ma me tu kwan e be ye wo nwanwa ka say me ware ha me wo emfa ho ne doctor ka kire wo opa kasa asem ne tu tri na bra Eja Abraham ho na say wo infertility problem also, and you will find out that you can overcome anything. Also, if you don't plant seeds, one say what for na wada to hono wasase na eda hono say when nua bibi wo so a unim baabi ansinsani firi wo unim baabi anwura firi wo se nwura fuo wasase ne so because enwura na hu say wo no onya wadwene so be bibi bia wa asase ne so nti no automatically naturally no nyankopon say onya wadwene so be do banche a ene mama won sinsan mama wo tweta mama wenti che say unwanted seeds dua bia firi baabi a to so zem na fifiri because wasase no onya wadwene so be bibi bia wo so nti ye bibi wo so wanya bibi wo so a bibi be ye asase ne so ote ho a wadwene na ekita wo no enwira dwembone iye Awurade na kwanya mitu na se mekonya kwanhie da bi kase kwanya mitu Awurade de me kwa sanso de me aba adura me kwaje ne wo Eja Abraham hoyi nyankopon ahyira so eni nti ma wadwene kura nya wontanta se na adura ma no ma che na makoheba afo ho a makoheba afo na we de owosunya ha ye de da bi Bible say oba ni diemu nanso ni diemu anyeden anye no nanso ono anso na beje yen. Never leave your mind idle, for it could breed so many problems for you. Ya oti ho bom loti timete na waja wadwene ne bom enjan idols ha bronsan di bibi be wuram o di bibi be wuram se ha dwene se mewu dwene se menya yade dwene se meminato dwene se me yare ha me yare fo dabi enwene sa me menya yare fo. This is my food for thought. Eja Abraham Herbal Center sabi enum kankan enum praste enum loto otimi tu ase
hepatitis B ɛyɛ number 1 me se ne ehia ne se ɔse jainamono we prekonam srade nam no okwaji aduro wa gya Abraham ho na ukọ easy hɔ a in fact ne nam na de na wamma wano anka ntwem na ukọ hwie aduro ne kakra easy o ma me brɛbo bi na wache aduro na enya adwuma nka se bia ne de baako de da bi baako na akɔfa asema because hepatitis no ɛyɛ brɛbo mu yade enti ma brɛbo no ho ntɔ no ote afei mu amonya sexually transmitted infection hesa ya de no ne ku ya no enye easy you're very careful one afei the friend prostate enlargement misraw hwe se baabi a waduru no na no agya Abraham ka kire wo se prostate no enye ya de ewu. It is not a disease. It is part of ye nipa akwani bi. But se wan hwe yi a na wan toto ne yi a na ehya ase se ebaye a na onyanya prostate enlargement. Eba sa so e de how bebrew. Aniti ba bi obetimetu ase no eye agya Abraham Herbal Center. And our prostate enlargement no wo de bibi ahye be se friend catheter. Rubber udi agora ye kana woteta te friend catheter no. Agya Abraham na nkasa wa ha ono na betimi akyerekyerem. Dr. Majo me ba cho ho ye de. Catheter nyesara mo frɛ no. Say the shows are not one count him. No one count one we are dear grab betata. Intermediate, I'm a friend catheter. Because yo Nana on a more serious and one of canoe. I dear Bakwa, there may be a so born by now stray who was a man into your streets. Oh, Nayinas, we are at risk. Yabo bibini na. Oye bibini nkwa de abrofo de sa de nta nya wo mo ba ye de mema no prostate cancer serious a wo se nipa bia no obo ho ba firi ntinana sa na tie mo na ma me na osa na yade na hepatitis B no okay oho nyame adom oho na breast cancer no oho abrojom ni abrojom so oho na ode maduro ne bae na na orafi na nyambo a ochina na me de bebre wa no pa okay nti wo bedura adwuma na wa frɛ me pa cha o mate na osunu kuntu ne fantastic eno so ma ye hu adwuma na de midi kan ye no ochina na me hya ase a spread ni nyina de ya na ye me de ne se osunu kuntu na o se Woma unya 35 years ya ha on mase obebi ato o say heba doctor bia enkasa bi period ya sika na ope oh yeah nti osunu kuntunu ye mo amaye week ewo empam mo 50 45 echo na 25 years me shada ye ma eni kwanse onu madu ansa na onu oba ada so what ase nti bia na ya de wo ho yeah nyame na me be mo wadu na wa be say o kidney mo nyame na me be mo wadu na later on wo mpeni mfia wadi 60 years no sa abre ne de adu na obe no ene ese okori ade no because odi enyi nti ese owe this owe nti wo so enyi na wo nye sika ni bre sa nana ye de misru na ye adwuma because na manije wo ho obe bia no nana yehu abebu ho aten nti ade na wo nye de ye epreko sika ne de nana obi aka sika enya oboa sika ye ne mo kwan be na wo de wo fa so a wo pe wo de sika no eno ne the most important thing no obi betimi de azan enya no ho eno ne ono na sem but yemisa no ehun se awie ye no and the law of karma ne de nana no matter how our being no matter how smart you are how wealthy you are how powerful you are untimi ndoje the cause and effect are the law of karma no nti de obeye bia na na asasi so yebu ho aten opewu mpewu enti no se wadwene se ofa kwan bi so na dada nkrofo ye adwuma yeye nana bebre wa ye ni yade na nipa ne de ba no ho aduru ba be se sahaban wo beka o ma meje esan so no ma onwu nti no onje nko okono wa nso yes ba nipa ne yare a wa frustrated nana
why is so much confused because we china bread nti bia wo Dr. A una wonya omugidi ndi so oba na ebi no aka nana asema mi ke ye wo nyankopɔ ma me mframa home ene me dance ni obi di ne yiri free corona of free odoma se ana wo koso no kwetri yes nana mo de ba ye test ni wi a me hwe na no fo no me ka kire nse ye do no ntimi nsa oba ni sun sa se doctor nti wo hwe me mako na mse da bi me hwe o ma onko ne mum je do e ko use ba se obi di ho adanse se ne de ne etimi ye ma no call ye no de no ba bi aduru no de nana me ntimi ma o de no nko na oba no osun ya ma me kra no so emotional me so na me su bi but e was o ka no kra kire no nipa ni frequently o tie me sesi e o yo bi ya nko be ka to say na tene te me ma na duru no free se je because me je hu sika me je di keke enya ade but ono anso ko yisu ye no se na be so many months na ere ne nada ba sada no ko timi da hati ma ono ampo anya no be 8 ansa na oh sorry na me say yes eno no bi no entina atwedwa ona motom nana se mi ya kirewa o kura o yem behyew entinu ni a wuntimi nye no jama de obetimi aye e bia me na mi ntimi obekọ ba bi obetimi enti ade enti a me beje aboso na metaro makoyese hohoa ade no ntimi yes na udidi ho na o kansem de eni nkranhye hunu e de raise nipa no ne hopes high and so at the end of the day no nana enkosi aga ni nyina mu no nti ya na manije wo ho aja Abraham nana doctor de aka no fa so so nana mira me da se ene akwanya odi amame na nofo na me kan se eba me ho nana mantimi am reject ye no oda roma eni ya bi doctor mi ntimi hwe me kan o Christians abro me level nana ko didi enti sanetie de wuntimi no jama de obetimi no no nye etina na yini kan chia watiefo asabre omagebre ne adaji tie Sompa 98.9 FM ye besre mo se America kredi animi mode mo aso be fam ye na ani de ni ahobrase kwanso ya twetwe nkomo afa ya pomode ho Dr. Abraham Herbal Center na motie nka enne anyimre wo hwe Dr. Abraham akira kwan a ye wo Sunyani estate ye ben apostolic asoridino estate ye ben apostolic asoridan and say brotherhood asoridan echipe brotherhood on ma asoridan so ne Dr. Chireko hospital no eni die ni mhwe e ho na yen ye wo Kumasi wo hwim Presby School Junction wo hwim Presby School Junction sanso so na enkran enso so ya suya no miensa e wo ye obi oda akoma bre wana na sport ye obi tema community 8 ye obi okoforidia asuya ne de dawson but utie mi free manim doma utie mi free brekum ensu atre any fear prayed or domase any bonomantema techima and cranza any sa area ho nyina dia baby ese otua na momba eye Sunyani ha ye estate ntu be du Sunyana number ya mede tudwai na wafre na waba na yenzo so kakra ewo nyankopon de adom ya ye wo mu gidie ntino ye to honchia no ye no de nchia to ahyehye so na ya ma wadru kona kosohwe da bia meka mesimi amete onye na mesaya de nimo yeho nyankopon nam na hu mobroso na odi ayare satumi no edom me na sunkununku a ofrin kranza nkwa aben na ebedu me papa kwaku ususo na me nsoso ene akra adom bia so me so a yese me nso mento aso enti no efie adwuma ye ya edin na ebata ho no hia ye enti ye bo ho ban enti no oba Dr. Abraham Herbal Center fa hye wakoma mu se oba babia solution center oba babia ye medada wo oba babia ye medi azansem ana ye medi usika no na emom oyare ne de ye ntimi nye ho hwe but tie na hye no nso se ewiase no ho se etiente ya ye njai cheso a babia okoye no nyese omonya de ombetimi na omonso ye no aduzu se menso so ebeka wakoma na waba beso awe watie mi ache da bia utu na hyenna da be na obeba but ma remfiu ade chi ade esanina yare no kwa na ekosoro nti ade na animu ya ontutu anamo na oma na omesonhwe yeho nyankopon ne sayade na yen yaje husika no edi yajibidia na edi bia ba radio so yajibidia na edi bia tuatua ye ho aka yajibidia na edi bi aye so ho sede etia no aha but yare ne de yeho na esa enti ehwa kom emma utrim popo tutu anamon bra Dr. Abraham Herbal Center ye wo Sunyani krudema
estate yɛbɛn apostolic asɔredan no na sɛ ɔɔba nso a fa hyɛ wo tirim sɛ ɔɔba baabi a yareɛ no ɛbɛfiri wo soɔ ebi te sɛ hepatitis B obi will be but onim how deadly, how dangerous, how serious as I identity. Hepatitis B da bia me ba me bon de ro se kona koye test na hu ho se onni bi ye wo pane bi ana vaccine bi wo ho a ye de be ma every month bi obekọ for one, every month bi obekọ for one me pa che bi to ebe bo ho ba ebe protect you nti so obi kura na no koye chakadum ono no koye moton la ono no ko hie mu a e wo mpaso agudie kwanso there is no way obenya bi but se otna tra ho sa na se obi na ode ma wa e ho ka ne de eya na ye nsem pio into odofo mempesa obebo kanti na mi tu fo se ko na koye unhwehwe mu unni bia ma yemma o vaccine ni bi woto aso 3 times ebebo ho ban na wonso a wutie me no ebia na ode wanya bi na tieniye eye brebo mu yade a udi agro a obrebo ni na bese udi agro ebebo obrebo mu ntokru udi agro ebese obrebo no na ka o kidney no ene dialysis machine okoda so 1 hour mpache oni meka obebo na eno kra okwa elan obedi so ansa na empo ye de wato so mepache wadwen ho yedie entimi srew entra se ma sa hepatitis B yade enje odi shirt se wo moso ebia ayo ana okoye test bi na ka kire so obi nti wonfa ne serious ebedu baabi no onante kakra bia na wabre eya na otie o ya obota afono yare ne yare bi nsunsanso sede ba we nsu hepatitis B some of the symptoms ni bia etimi srew tu anamon bra na ye ma wado one time a asiebetu na Poku adi wadanse e bra na be sohwe Samson Oko Municipal Hospital Disease Control Officer Mrs. Abigail Mensa na ni nuano Costco Care University na saade ni biye no mepacho emane na se tata na chese affect ni kidney no mepacho emane fushe na chese ne brebo na ye enlarge mepacho eba sa na efi se eduabo but eba ye nhwem na se hepatitis B omse ye de ko ba bia ye se bia ba ye de na efi se duabo nso kan ho enne ya sane yade ahye ihu animunyam ema ne o ye adwuma yi ni Liver Ghana Limited e won kran ya tu mra kiresi enti entena se ema obi asema o kan to utimu dem se na hepatitis B de omoboa ombetena radio so anum dwasa enokre ye na bibidrofo ni bi enam kakra ebedi enti no ye ni ho adro kra ye je ho sikadi but this is the time e wo se edi nyamesuro ene nokredi eye adwuma ye no because no matter what wabu nipa no okode waji ni sika okode but ka hu se you will pay but ebia edu se otua ho kana onkai se mre bi uye adwuma bi ma obi a na eye ntro ntimo me hye no so Dr. Ibrahim Eba Center na otie nka e odwuma die kese esu Sompa 98.9 FM me no wotwetwe nkomo afa nyarewa ho bebre but ebia na ode ni stroke na edi unya bra na be so hwe wate entna se nji won achinye na makọ doctor kese ye kra de ho de oba ye kitikiti bi ye kra na kroma nyina ye ho enyefe but ya yare sane de ai Nsem meka media nije stronko ne kasa because de yehu ade adom ye no ye nkra ebro ya adwin ene ye ntiase so nti ye se ye be show rubber anampo ya show rubber brana me ma wadru na means nyame na meyi rubber no because nyame na me de share wo ba mesia mo akọ ba bi kra share rubber no kọ na kọ hese onyi mawa yehu ane ye mboafo 0241 jimi number ina frame 0241 to boss natural 14 52 33 0241 14 52 33 0241 14 52 33 0241 14 52 33 0241 14 52 33 yes aha Sompa 98.9 FM
Dr. Abraham Herbal Center and our team in Kawujumadi Piesie. So, Ubu ani de ne halitosis. Halitosis will be serving predators on kasa and carbon free numuba. Ebia audio ne wo trim. Ebia na audio ne so wo yim. Na yama brush any mouthwash. Sefa ho ho na fa twitwi wo se me pa cho ebeko. Enkoda. Enu nti na me ka kire o se bra na me ma audio obeso. Me de na no nye ya. Bra na me ma ne a obeso. Eni ne a obenu me beko yim. Ti emfa wo ne ba bia wo. Asibitu. O de ne ulcer. Minim any type of ulcer wo. But the minim say o ayim kro. Bra na me ma wadru na sohwe. Na me mfa time ento so. Esno bi a friend Dr. Time da so. Ono so ye adwuma ba nye me de ne different. Intimesrew ma wanimbre na tu anamon bra. Na nia wo kope no kumase no. Ebi osunya ha o. Ayese ya sofofo mo osunya ha. Ye wa sofofo wa ha. Nyankopon sa na basa kese no wo mo so pa sunsumu wiase awrade do mo ye adwuma but yesa wo mo ho na yakotuetua sika kese e wo nkran ne kumase ne other regions na afi ye ba ya sofo ye kona anyi ya na yakai se o ye wa sofo akese bu ate se sofo David Chireme asenu ase junction enti ma me nko ho e ho na afi ye de 22 cities any 10 cities na e ko odofo mo me ma ye ni nso de ho ade adom ye no na mo besan ye ho akọ na mo kona se ayaresa na badia asidan kan urade ne mum amana wo san wachi aba na kire se wase mre kakra e na yade no so akọ nenim intimesro uye obi a wo breast cancer makana how many times 3 very serious the enti ane se oba bia wo ya atakoye onofo no mo hwehwe mu wate ase entisa na breast na munyisa ehu wemfiri mumu se ena me koye na se ka se eye cancer na me de fa intimi de me nenko na obu ebebi atato se na fede ni owudie anka efenyina mowu da bi odofo uwa enu nche se ewiase na wie no unim ne akọ Piesie enti ro bo abrabo papa wa mayade nku kwa enti mesro emfa nche utim se me koya na nye nyina na breast cancer ebi kura ho ha enye cancer bia yare bi keke na eba na ya ma wadu na ekọ enti ta ko hospital na ko yehwehwemu ukona de ano nye de ne de doctors ni timie na mum de ba bia dress wudi de cancer chi se etwa firi on kai Dr. Abraham tieniye ho na obe kai se no Dr. Abraham tumire kire sie se onimobi de ne ko original hospital na cancer wudi de watna ho amana ka wakoma nti etwa kura enye eno san ba fi na ne sofo edine tina ka mu ba me ho yehu Nyankopon fa me so sane de no nkire se sebiu regional hospital for no moti no mo nyim o madwum no they are professional, they are very good omo ye adwuma so de omutimi yakra ebro adwene ntia se but we ni de wona watena ho ache nti na ese mamo ntina fie nche oti ase ne sofo no de ne bre me na nye me na me saaye Awurade fa me so saa ma no koye obi se modern betena radio so mo be kan de enso ye be connect sa me pa che o me tu mra kire osie on se hepatitis B ma kire o ne mama na duro ma na ho ato no enti se obeba na che se mra so se Awurade fa me so saa ya de se onya maya na che se omre ne nso ye ti obekoso agi achinye but kamesro se odi achinye ni beto no wabeso awe hwe breast cancer asema mi ken yare boni nia wonji ni no kwan na ekọ abrojoma first na ekum na ntwe wo mayanka ho no wonsa left masala chibi wo usane na wo kwa ubehu asonda bi Jesus is Life Ministry sofu ni obi a yehu ansa wo no so pa sofu ni obi a awie mre mu Nyankopon de ni ye adwuma nenso na asori banya breast cancer no o cancer wa ye hu mu de aka ho na mani into the bread Dr. Abraham na menso me manedru ema ekoye so enti no mesro anointing oil no wanonum bebre eye menka say enye because bebre omo yare bia omunya ye sofu bi bompa ishra anointing oil na impo nsu keke onum ye no hoto no I am not against that because in every aspect of our life no spirituality ye adwuma enti menka sentia anointing oil but se oya na uhunu so a bra na ye nso ye mawo abibidro ni bi na sohwe Jinamba now dear frame na kan wo ha no chem ebi kra na wo de na ma moso wo de na asthma ma moso unim asthma mede de gamebe no but eno na medidi enti menche
ode agi number nansa nyamishra ogusa utie Sompa 98.9 FM na Poku Piesie agi na konwa atenase na Dr. Abraham Herbal Center mabesre no kwan se me ne mo twetwe nkomo afaya pomode ho gym number na femi 0241 14 52 33 0241 14 52 33 0241 14 52 33 0242 76 48 35 0242 76 48 35 Sompa me sorry akọ na mum kai se uye obi a wanya nnamu yade na edi unya for any chere Dr. Abraham Herbal Center wa won panie bebre enko ma no so fibroid edi munya na bra na me ma wadru a bed shrink ye free wo oji achinya bra na be so hwe me de adanse aba happen entinya afi na ye betu mfutru agum ani sebi mo amuti na abrabom no mo chen ye obibia mu entidi enti ebedi ntra kire mu je number na last one na tu na mo bra ye nchen ye wo estate ye ben apostolic asoridan estate ye ben apostolic asoridan e wo Sunyani ha kuma asenso ye wo bat estate apostolic asoridan ase ne Dr. Chireko hospital ne die ni na ye wo brotherhood asori na chipe je number na last one mi wi a won timi nka bi 0242 76 48 35 0242 76 48 35 0242 76 48 35 to anamombra na me ne won tunchia na hwe kwan a Yehu abefa me so asaw ya de na wonso wanigye awie opeyo enye me na mesaw Yehu Nyankopon ne besaw ya de enti obadi kan bompa bi se Awurade sa ha wo ba no ho beto na Yehu be ma won senkyere ni bi Awurade nka obibia nkoso tie Sompa na de di akire ba no echen ne awate meda obibia rase number ne de meda atudwa ma modada enti momfa 0241 14 52 33 Nana Poku ajina kunya one day one day no be 2 days one day only one day no be 3 days one day no matter you are one day Tanya utibia Bibia branti so far want you one day we also fumba opposini osojeni one day omampanyine owoneba yo so far want you me pacho one day obewu me pacho hwane ngoda acha me sese de brekum de no ye trewie me pacho busasa hwan na ngoda enti wuni me nwoma chen brekum man hene ye friend Dr. Leonard Amponsa da sebre Dr. Mankunadi ewuo the whole bono ahafo ope doctor oye consultant surgeon onye ni paatwa na no on the 9th of June 2023 yetire eniti amame boso no na nakwa akura nimde ni nyansa papa we ede ekwa akura onya maaye no nyasem ketwa one day ubewu afi hwanya JJ never dies okọ
ABTS Apreku Director CEO Asuobo Mosadu Rural Bank Asuobo Mosadu Timber Constructions ene ABTS Oshefri Jim Oni mahemfo aman henefo omo free jim de yaka ene de yenkan ye de ya bosso ene de ye moso hwe one day ubewu na se owu a eyifa na woko abusia enra de ensem sisi funomo ene nan kapesen kami siso but wa hwe ya wuntimi na enra na no ding ene nan pesen kami ko accident ya esisie wo krom ha sada bia me ka sankyere mu a ene na Poku Piesie na Poku Piesie me ka kyerem se ya plan we wa ha na no me ka kyerem se aposifo a mutie mi nyina no efiri saa bosome a ye besi mi ye June right July 7th ekopim August 7th so ye post ni na utie mi a tie esunsumu asem hunhumu asem na wutie mi a don't leave your washed uniform in an open place. We post ni na wutie mi a ensi watade enhata ewo fie yam enja no ho enkoda. Ote sanra oti akora ne nsem o ka kire me no. Me di kan se wo mo beye abayifo meeting bi ntindra me ni di nkobusa se anana Poku ye de ne hu ye. Me nkan kire se de o sense ni nyina wo kan kire me no. Ba me ka kire wo se sunsumu no se oye post ni hunhumu no oye post ni a ukunu ye post ni na otiemi a ka kire ne se me se ha opa gidi opa manyi ni eye wasem eye hunhumu menka so obi be fa post atade na kobokoro no na efiri bosumi a ye besimi ne de toso mienu ekope ne bosumi foforo de toso mienu no eye 1 month operation hunhumu usi watade sen ho na wo post ni a emfa nsen fie yam emma ade ancheso ade sana jo 10:30 11 12 a wo mo be ya ade bi from that date no kopim the following month date no watade no uja ne ho a ne bosome foforo ebesi September mu no se nyame won konkron ti mu otumfo nyankopon komche ni konkron Muhammad sallallahu alaihi wasallam se wonni ne nhyehyɛ so na ne honhom ta wachi a watade no wo be hye wo de be ya de bi obadwene hoa wonti asese na posi ni we pa ha ba bia de atade ni wuraye e wo honhom ansana o fa hye no wo de si asema makan mo marking to ho na jimachinye well unless e bia wo spiritual father and just na mo kan no ani the problem bi enu ho ba de yamate de mahu de wo maka kire me ene wo ma me no mo edi nkoma a ya na wo kan na ba be kate se de nra ma akora ne tete wo mo to no ene na me ti wo mo to ba ko de akire wo no na no me ka kire mo se wo ye driver ni abo a ye frɛ no dabo abo a ye frɛ no eye dabo abo a ye frɛ no kanaman ene okra se enyam funsuo bi na beba na usefunu na ebeye yi a efiri samre ya kopim eye October hwe kwanso yi dabo okanaman ene okra otwari mu a bo break so bo break na eye na nkoso accident abo afa mu ta hunu se o ya mokua awia kete bon se o ka so ya mokua enye no mo nyina na ya mokua you very careful because mo hunu se enkura na se ene mo amofa high street ne highways no mo ta hunu se ya mokua o de babo no ha anti wo ma divert into mokuaism moni na ho mawani na ho afei bakuni abakwan na edo ko na nketwa no ocha menye ha babi a masase ne wona nkrofo bi so mbeje no wa wasia sa kwan no so munya very careful na ya planti bibi ho
ena enkrofo bi so aba betena ho me mokro ni di me ka kro na be nkrofo bi fi kro bi so wo ma ba betena ho wo mo ye occult wo mo ye sakawafo na wo ma hu se sharp careful bi e wo sa area ho nto wo mo de begina sa sharp careful no so ma woni na ho afei watch mine if an accident bi si na no bi no careful bi so no is it atoni kwan so yes e ho de saying benun kwanta brosankro Munya very careful. Afenyame ya aduma Monday mu amukọ mu nkura ase nyina mo wa public mo wa ayi sie adesan ba bi amukọ tie fini desan ajanan bia public toilet mo wa public toilet se de wa ansen no adwoda mo ntwe me na me wo secret bi ka kire mo hwe ba to bi wo ha yankasa any spiritual aye hunhumasem enya physical ochina hwe na post ni bia me frem say you are creating fear and panic aye hunhumasem until emphasis on that good me say aye hunhumasem opa you can leave your uniform in our coronation park aye wo wasema me nka say be fatade na kwakobokoro no hunhumu no te say de nra na akwara na ekasa say park bida aye dumasia na moja gina fa ena ayi gina fa no saafo edi nkomodi bi na aka kire me se de wo mo ba ba ye ne se wo mo de mu a mo hye bamba taade ni bi ebe nante na dwena so mbenya na wan na o se ye mewia ne mo no mu a mo simu ntaade a mo ye aposifo a mo hata no wo fie yam ma bosuo guso no saafo no wo mo ntaade e na honhum mo no wo mo de be ye ntu be hye no nyamo nkonkon ni mu a ede sem bebre ne beba afei ene mi nhurahuna wan na me do ko Sunyani West na Sunyani West no omanhima owo Sunyani Dumase Odumase Traditional Council na ya dansi pudu a otoso mieno ohima tuntomunya ne picture nka mo de to so maame me wo ya de papa na mabọ wabaso mo mpere picture mame na me mfa nto so obusia na me ko Sunyani West na Sunyani West na me do ko no enye hu ba ehu kakra na eya desua hu a ehu ni se me do be ko asieye me do be ko asieye emre bi yenya ntie ewo asieye se ocham ya na waka me date ni time no enkrofo bi etutufunu wo mu tutu nkrofo no mpe wo mu tutu nkrofo na nkasa ewo kwatire asieye kwan no so wo mu tutu nkrofo no mpe wo mu tutu nkrofo amu andi bosumi miensa na sa okodo ma hin kromo hyase etutu nkrofo amu afa ebisiye ewo kura ye frɛ no abrefa krom ewo wanchi wanchi buoku na wo mu tutu eye enkrofo eno de kora no na ye obi a yesie no bosumi enwotwe ye tu ni ti no na ye tu ni nkotodwe na ka na mfe na epro ye de ani krutu wisi ekohwe na ene no me do ko Sunyani West na me do ko Dumase me do wo mo ko wo masieye na entiye ne se asiye no ayema asiye no ko tire de ntia no ayema ko tire de ntia kwan no so me da ase ko tire de ntia kwan no so no asiye na ayema wo hu na asiye na ayema no esese munya asiye foforo na asiye foforo no better mabof ke we de manage ne ho se abusia hwe ko Sompa TV ewo YouTube Sompa TV ewo YouTube Sompa TV ewo YouTube nako Facebook Sompa FM we anya obia saade we na nkrofo bi ne nam krom ha se yakotwetwa nipa no mpedi jenene ntosi ni nyado agu wo mo ewe no nko ho me na nankurasefo hene the only minister for anwanwasem sikadie enenkwase abuo hwehwemu ana me call ho me ni sie kwasi Joshua chia me kwasi ni mo eni crew ni nyina na ye call ho se ye no ye kopa hwehwade ye duru he ni mi begina mranum na sie kwasi Joshua nso etwa na me ma sie kwasu sisimbi na okohwe se de sie ne to sie po na chia me ni mo de mi hu be ma wo ye hu saa se de rotimi ru ankonwa dan mu yo afehwade mpacho me build asena ba be si baabi hwe me na me gina ho no hwe
ye kwaye na ohene no wokrum no ko bia ade no so saa funu wei anaasa saa amu wei na adibosome enwotwe saa da na mu saa nipa dibosome enwotwe a omproye abusia hwe Jesus Christ hwe abusia de ko Sompa TV ewo YouTube hwe enio we na adibosome enwotwe wo ma tu ni ti no e de afiri so ni tiri saa na emproye na wo ma tu ni ti na afiri so na wo ma yi ne nsa we no afiri so na efiri aya ne nan ebepem aya ne nkotodwe no wo ma tutu na wo ma tu ni nyina na aproma mo awom na so anya wo mo tan anya wo mo nyan wo mo tutu ye na wo mo bie so amhwe ne ha eni Jesus Christ u di flower rice ya kafra ana u di banku ne hyeto a kafra ana bia na wakwakoto eye pork na ya chia mara ituntum kakra na wo mo di je na egu ho a kafra abusia hwe wahubi ye ko gira ho ne ya hwe na ewura opampan ye ewura ye saada no ye ba ye ntimi ndidi hwe ye wie na mse mo nkata so afi bofke ma wonhu se ye ne ekokotwaaye nti o ya na o de credit na ma ye ne ekokotwaaye abusia sa we nyina na ekoso ebi koso odo ma ahinkro na de ne se won se ye gina ho better so wahunu nti wo no entra wo FM ho na ofitin ya na asene na wakane tra na yatwitwa gene ni nkontomire ni nyado de aguso na akwa wi ni se oboa oditro anya sa na asem ne tie CEO out the radio no ba na asem ne ba koho ene ye koho ye ko bie so ohene ni nie abusuafo die de ohefo ho no mutu no na chiri ba ene gina ho no nti de kwa na ne entire community ni kodi nkomo entire community ni kodi nkomo ni nua na esimu no abuso ma me fanko back to Sunyani West hwewe no na me fanko Sunyani West enti Sunyani West asie na e wo kwotire adenti akwan no so no ayema na de tie ne se kwotire se asie bia ayema eye nanano masade se esese wo mo epe baabi na wo mo de yes ye foforo aha na sie obeye fast no na asie ye mie no kwa asie ye mie no kwa enye se ofitin ya pe na wo ye municipal assembly na o di surveyor akogina baabi o se afei ye de high asie ubewu you will die. You will die early. Now, you will be the first person you be see your assassin. So, and to the attention say, SSA Oko Odumasi #1 Traditional Council. They are the custodians of the land. Woman assassin your media. Akonyana nana himana mbe in phone ni etesono. Akonyana ye bosom. Akonyana ye bosom. Ensuo wo ho ena bosom bia nso ni nsuo bia da asase so asie yankasa no yemfiti preko a okyame yanko yembia asie ye keke ayete se wako bie mo kyere yemfiti preko se ma bie mo kyera no na momfa nipa megu ho minimo bi ode ambulance baaye e wo bra afa memokuru ni din ode ambulance fira brochire e de baaye ode ambulance ni fira brochire de baaye no instead senko obeye ho amamre ni amane no wanya hwe ofiti ya oye boga ene ode baaye obaaye no ko DVL no ko license ye ene ko je license ene ode ma driver ene driver nso owie owie no ko ayi wanko baabia o owie ya na kire se sa driver ni spake ye nti people ni nankronum ene oye se wa be bia bra. He was the first person he didn't to ambulance num owu abrochire emom de ni funu ne ba kuronum emom de to ambulance num. He was the first person to be placed in the ambulance before the ambulance commenced and started business. Here we are saying na hokwa. It is Sunyani West Municipal Assembly. Muntie me na Nsem Sisi no ayemodea asie ya ye ma enyemodwuma 2 asie ye sika ogia ye de bi ko nananom atrankonwa na nananom atrankonwa edibi aya amamre ne amane akọ enkonwa damu because asie ye honhom wo ho enura na mene akwara na ose oye bayifo edi nkomo no okyame de na okaye ose wo mo meeting e wo mantukwa
mantukwa no so wo mo nkɔ no wo mantukwa himfie sɛbe wo mo kɔ no wo mantukwa sieye sa wo tibi tiemi municipal chief executive tiemi wo de ma wo technocrat ne jeje so ma wo technocrat ne jeje so wo technocrat ne jeje so na fa amamra ne amane tugu na de krata mbekenkan no ma wo technocrat unim technocrat ba bi obi mo fa wo fiti preko apɛ na obi si oba besie ni funu ɛwɔ Sunyani odomase tradition friends odinaso amusieye na technocrat ufiti ya say mahihye timetable me be wo ba kire me be yi a kire mahihye timetable ne say na say wo ye besie wo odumase na nana tankonya asase a wo ye hoho a ye bedu 3 million onye hoho a ye bedu me be wo ba kire wo giska na Saudi bi be kwa himfi ama na nanom de bia ya amamre ne amade akonsuom na wo makwa ya amamre akonkonwedam na kwakwa ya amamre no oje ya pe na watwe drowa na de US ye wuru na de bi bo adwaman de bi ye masem ade na esese wo de ye na yaka kire se fa ye no omfa nye unim de ye beto tie de wo maye binom de bo adwaman binom wo mpanafo binom e de bo adwaman binom wo mpanafo abusia de tie ne se me firi hunhum kakra wa na maba eye me firi hunhum kakra mabodamani unim se eye afi wo de tie yansa abo ayi awof fa me ko Sunyani ene de me kan nyina ne se odomasi number 1 traditional council omanhima nana ya adansi puduo the second ayade bi ma mahunu sa mpa nana hima eye nana hima ochiame maajo nana me jo so boko de na me adan ma bia boko na odomasi number 1 traditional council wa mo hoye bia hoye ede nyankopon ase bia hoye manyane tie se mosie na ewo ho no nyame ya adomo a mo be relocate me bo a yeah na kasase chiame mame me ba kasase chiame wadaroma me nkase ntiawo me pa kire se Sisi de wo hye chiame atade se eba se asiye ho aye ma na se mu move na mo relocate a wadaroma 1 eye ho yadwuma 2 amamre ni amane bi wo ho a omo ye abusunyame manana chiame akire no wi a made wako on physical grounds the Sunyani West Assembly mpanufo bi ni ma ya ene nana ya adansi pudu a otoso mienu oyo man hima apusu no ho sada nana hima apusu no ho nde no we na frɛ no hima we na frɛ no ohima ontwe ma bibi nsi ohima ontwitwa nsase nton ohima odwene daache ohima ne nkrofo haw ye ne haw because womo e wodumase ne ba se nana man hima yeti kuremu yekosie nipa yeji en 40 million 50 million ana ohima se buei awurade me yebatan adan ampa afi evidence na mbe yi no Sompa TV e de a kire wo no ana nana hima se kokofra MC Ibrahim kofra MC Ibrahim fra coordinating directors Ibrahim hwa kuro ne yamodia kuro nu eyamodia na se kuro no mo na mo hwe so a asase yamodia ana mo twetwa asase we ayese toro asa agro o mo de krata ba ya asaye no kore abusia na action na ya dance puduo taking enawie no me wi abebo tape no e de a kire wo o cha me wadaroma question me busa no yima no yo komna memma tifo nyina adwuna menchia me nananom titro eye nana ya dance aboni den ene ye nana kwadwo bedu ono so egiase ne osabere ma kwabene bo akrontin nana no menchia mo nyina nwumre komna diom ne se wo bebia se amusieye eye ma anase etukuro na meka se tukuro na chese aben kuro no wo kuro nim wo se yetimi pe baabi foforo na ye de hokoye amusieye na se wo kwa akopɛ baabi foforo nso de ho akoye amusieye a komna ye nkon kopɛ ne kwa anase asase no ofitin a se o mede ha ya ba be enya assembly ne kotwa da bi assembly so ni asase enye ono na kwa akopɛ na domase kuro no ma menkyerem se on se eye mienu ye wo adomase ene wo domase number 1 enti assembly no ma nananom eya awe se assembly na benkuro ana tukuro na se ayema asie na benkuro sa abenkuro no enti na nananom so akontra pa ho na oma pasase no ebi de ama assembly no ne oman no
enyina na kwamna onse ansa kra na be move akọ onse mfiti prako nkasa ye kutu amu ni nyina de akọ honom untimi de bida obiamu untimi da ewo se amamre kwanso no nananum kokoye amamre eni amane ansa kra na ye de bibi ba kobofuma na ba koye bibi a ye tuamu no yakwa me kan se akopasa ase na wie na yenya bia ye ba be move amu na ye ni nyina ho no akọ no o se amamre kwanso ye amamre ewo honom sa amamre ne de wo woni tuasa ne bia no ye tinsa begu fom ye betwa dwan na nanom ye wo kanche bi betimi akanche wo honom ansa na ye because ye kosere ye nananom ne ya pa wo ma chew wo ma ye yi mu kuro na eda ha se no na ye de akoba front yo chama ite se utu wasi ahimfie na pese uyi ahimfi dada no e de ko eye ahimfi munum unsa ahimfie bi abosom wo mu sa enti se wo yi bosom no e de na kwa ye nyina no pa ye nyina wia ye nyina na juda suom oda se enti ye nim se asamando eye oman enti se ututu obi kuro e de akoba bi fufura ye mfiti preko na ye nya se o se okona okopa na chew na oye ewo eye eno ho eno ntino na eno nso ho de na so ya mamre otiamien ene mamemko hunhum fam wo ho na me ne komfo ya apia yo na me ne komfo ya apia nim komo na me musa ne se ye move asieye na yakọ asiye fufura yese ye relocation of a cemetery amamre ni amane kwanso no den na ekom na ye betimi ye move saa assembly betimi ye move saa se yakotwa baabi munko siesie nipa wo ho na ba sa de ne besie konfo ya apia Sompa FM ni ma adwe mejo so eburu na konfo pani ho ye abosoma da roma me ho ye fa ye da eye twredi amponyankopon ne Christ Jesus nso ase ene wonso so mabosom adaroma na konfo ya apia konfo pani wadaroma ye kasa asie ya eye hefa de damasi bebre me chia motiefo nyina ene mashafo on say ye kasa amusie ya what the coach kasa ma eye emusio asie ye. Okay. Adia enye de ko emusie what ya say musie asie okay emusie asie okay ansa na nkakru emusie ebeye ma no na ye se be ko ebi trasa so be fufuro no ye de komo mu a nke de amane na eye amane ne sei okay ye tra atase ne wia ye pe ogan ene ensa de kose ahana sabe ye de awufuo beba okay nanso ye se ye be twanti no meto awre Kuno meto ohawmu amane mu wumu enti ye ogan ye twen ye twa de shefo se ye nhwe se enipa mu okay enipa obewu enye mrantie enye mebawa enfanye obi anka wakoni mfie bebrebe okay a free 70 echo 80 to 100 na ya bo amna dia abo na yere ashim ya bo amna dia abo ni shem yes ika abo na me dia abo na shim na ya kantiegu abo na so okay na ya ye amane no ansana kuhene no ebetu na namo a obetu ne to afiriwa ansana be ya de nye kromo ne nyina na eye aye kuhene ohema ni kontene ja afene achame yene emo na ye ana konfo a o kuronum ka ho a wo ye oman no konfo enya konfo bi ara konfo okay aye oman no konfo okay no ma ye sa amane no so wa anya ne sa na o se kuro no enipa wu aye manti e twa de fofora o so funu so o so wu so
Egonya kutawfo. Yeah. Na wanya sama ne na. Nipa be wuti sɛ de sɛbe. How amango aba na wansi na bu ho na sɛbe. Wo ma di abros no mo ti wu. That's it. Nana konfopani wadaroma. Enti na kyerɛ sɛ. Ebasa asie dada no a na wo mu sie nipa e wo ho na ene wo kyerɛ sɛ yenye we no. Ɛhɔ nso no senke sɛ yɛpɛsɛ bi a yɛ level hɔ na daakye bi a de hɔ yɛ asase a ɛno nso yɛbɛtumi afiti prɛko akɔfa wɔ bubudo za bi gugugugu adwidwi agu ana enye ye omuni amane yɛ ntontwene yɛfɛ ate abusani agrotete obi kyerɛ ɛne ɛdɛ akadeɛ kropia no yɛ wɔkɔmfo panyini wom ɛyɛ ɔma na kɔmfo ansa na wɔhene koraa bɛyɛ bi na obusa ɔne bosom panyini no okay ɛnɛ no ɔmo nyɛ ne saa sɛbe meme maame kurom ɔ baabi a meme yɛakyem ne ba baabi a maame yɛsie no kuro adɛto ɛhɔ ayɛ ma yɛse yɛtwa foforɔ de ama kuro no yɛnkyi hɔ na ɛbɛyɛ na ehu ne sɛ ɔnso yɛkasa nsamampom ɛnka nsamampom ne ehu baabi ehu nanso so ɛyɛ tumi bi a yɛaka me na adɛda hɔ ama honhom asom ɛno nti ɔn sɛ bayifoɔ ɛdɔkyi obi no wu a yɛde no kɔ amusiɛyɛ ka nya husband ne nipa wu a yɛde no kɔ asiɛyɛ ɔsɛ obi hɔ ananka ne wuo ne mmerɛ nyɛ dɛn ɛnsoe ebi yɛ atɔfo wuo nti saa atɔfo wuo no saa nipa na adɔkɔ akɔsie no ne nsaman na anaasɛ ne honhom ɛbɛgyina nante saa kɔpem sɛ deɛ Nyankopɔn abɔde a ɔde bɔɔ no ani yes no ɛbɛso ansa na obɛwu a wasaa yɛrɛ wasaa wu sɛdɛ mɛka wadam ase metie paa no because obi wɔ hɔ a ne mmerɛ nyɛ dɛ ɛnsoe ɛna owuyɛ saa nipa no ayɛ sɛ dɛn nam sɛ ɔde ɔwuyɛ o ɔbɛnante wiase baabi akɔpem sɛ sɛ Nyankopɔn no onya 70 years 80 years because obi wɔ hɔ a abayifoɔ na ɛyɛrɛ ɛku no eti ɔno no saa nipa no wɔwu kɔpem sɛ ɔbɛnante wiase kɔpem sɛ ɔbɛsa ayɛrɛ ɛnyina du ne mpanyin fie so ansa no wɔwu saa na kyerɛ nti na nasɛ mekyerɛ wo yi a na sɛ asie dada mu hɔ no sɛ empo sɛ yɛbɛgyae hɔ a ɛnyɛ sɛ yɛfitin ya ne yɛgyae hɔ anaasɛ bi a yɛtutu funu no yɛde greda dua fa so yɛntimi nyɛ no saa dabi wɔno amane wɔ hɔ a ɛsɛ kuro wura no ɛyɛ ɛsɛ fitin ya sɛ yɛtu agu mu nti no yɛnya bɛ foforɔ nti yɛnlɛbo hɔ ne yɛntɔn ma wɔ bi na wɔmɛsi dan hɔ dabi ɛnyɛ adwuma saa nipa korɔ no a wobɛtumi si dan no ɔsɛ dabi abɛba ɔde ane abɛ no ɔne nsamanfoɔ adi ose wobɛtumi apa asase no asi dan hɔ dabi a ofie no nsamanfoɔ de ane abɛ no adɔkɔ bɛba no ɔmu adi yeah ɔkɔ bɛba no ɔmu adi ofie no so tɛn biara ɛbɛma esie no mu ayɛ tu wowɔ hɔ a bɛhu saa sɛ obi nante fie ɔso na wɔnyɛ dɛ wohu because ɛyɛ obi tena berɛ no wayɛ dɛ wabɛtɔ no nti wɔntwɛ ma wo baasa ɔmo yɛ amammerɛ ne amanneɛ na wɔn fa kwan papa so deɛ a nananom no bɛka nkyɛ yɛde sɛde ɛna aduru kurom eti baabi a mowɔ biara no mo nna ma mo nsɔre mba wiase yɛayɛ ɔde aseɛ ɛwɔ kwan a bɛfa so a bɛka nkyɛ no asi na nana kɔmfani wadaroma afei tie wokɔ mansi mantam a wobɛhu sɛ assembly fo sɛ wɔn na agye asie ya abɔ so enti obi awuo no na kwabrane te no office ɔyɛ MCE ɔyɛ engineer ɔyɛ coordinating director ɔyɛ abɔ ne tie na ɔte hɔ ɔse ɔyɛ environmental officer na ɔse kwasie hɔ okɔ a wɔkyeman wɔ hɔ fia receipt
30 million ono krachini no onko asie ho bio onko ya mamre onko ya mane oji iskani wie ya pani botom wuru ana ban fotom no de akwa akoto sika no onfa bi nko nananom a o kase esese wo mo na wo mo koya mamre ne amane a o kase ensuo ne mepo ne eye abosom ewo ho no na ono de sika na hye ne botom ana o de akoto abanko fasim nananom nim ho hwe wadaromo saafo na otine office na wa locate asase se wo peso di asase kuna to ho na daachi bia wu asie wa na wo de price ya to so oni asase ne nkasa onye hwe no wadaroma mo na mo hwe hunhun mu asem saa sika na wo mo gi ebi nko nananom ho a yemfa bi nkasa nkyere nananom no e wa asotwe de ma nananom anase nipa na ote office ro abo ne tan na wa asotwe ma no ono otine office eno wa di adie asotwe aba nananom problem cause crew no enyo ono na ne dia nananom na nere ayo mo dia endi sa mutibone ba kuruma wo hene no na ebusa o yemusa DC ebusa ho an no what you say za Matias yeah ya ni group be na nanom na mom ho kwa so fa ansa no so we DC o we hwan yo emusi enya wasem ayo hene asem what you say ayo kwa me kwa mu kurum ene ayo ma ere as o aba tra ti no emusi e ho nya wasem ade ayo wasem ane fe ebi ana nanom ato asase na na perform wo amti hedi to ka so do ere ekom wati asie tisa na emre na da ma kwa mo twi sa ne ma na ere afa no so na de ndi chese ayi assembly for dem mo ye hwesofo keke ba asase na nkasa de na nanom de ya na nanom asem ono de na nanom asem wo ni pana wo we DC yo ha na ye won ye o unni chafandi awa sa ere adigeni pate masesa Matias claro ahe fono to mo ne wo nya ma ba nkrofo pade ade ha etiane drube ti ahe mo fo ne mansa ane ma ni na ere Sisi na sabe ko nya abe kese ntakara pade ade obe kese ntakara etu di yo na ba na yo ro ti mfa wo tumi e me ya de e close na ni so I have a photo, a good romaton money money. I am many being one, now I'm abasa. This is my near dandia. Now, as assembly new to me be as because asase da ho a be a year a sieno or no to chap board the atoso no just can actually but to bar such in the bar. I am one for the bebam so. One year, yes, one him for four. But yes, because we do call also. That's why ma. This is on phone. The old men out the crew now. And I will also want to way. I'm a queer one, a few for a queer one. It's here in the corner. This is all right. To come ready to our area. Oh, my. It could be dear to one, and I so born area at Dawson. Matias here. Confopenny Nana Yao Apia. Sompa FM, Yeda Sinen Nesumun Samoa, Sumamun Samoa, only achi. Confopenny Yao Apia, Abusia, Sawati. Afeti de Sunyani West for aye. Call Facebook, call Sompa. Afem be cancer be actual, me be wura. On some wako hum. Medo, sa hum, right? Medwako hum. Now medo bahu nemani. Me we are na masando wako bukum. Fatu trim se assembly bia hunu nyansa mento sabi so hunu nyansa se asieye ono ena wo hu tumi te se de Sunyani municipal assembly west ayena sansuti we kan se eya assembly bia sade se mochiri bia wo kuro bia assembly no wo mu no eye MCE ene assembly bia sade se mochiri bia wo kuro bia mu no okwachake hunu the number of funu a egum se funu no wo mo te sen se wo mo ho ye se wo mo pro se wo mo bon no eye MC bia ne assembly bia asede ana yesa na yesa ka no eno no eye according to pacho tie me on sa assembly for ehunu se asie sika wo nti wo mo kwaje se wo kenka Ghana mamra na ye wo mra bi wo ha yefre no Mortuaries and Funeral Facilities Act 1998 Act 563 Chreto so se me boa ko phone no so
Number Mortuaries and Funeral Facilities Act 1998, Act 563, Arrangement of Sections, Part 1, okay, Establishment and Function of a Board. About your call. So you so Vodafone, Ugugula, Ebeba Sisia. A MC Bia said, yes, sir, SSOT committee. Sa committee ni so baako na ehwe asieye no acha me se watema se pa jo follow me there sa committee se no ne so baako na ehwe asieye a Sunyani West fo ahwe ehu ne se asieye ese wo mutwa we etwa me de ba be kire no sie yete ya na no na obi frɛ se Sunyani municipal Mortuary okɔ ho no ni nia bajo nya ya good na busa ho se de oka no na me nia dance enti me kan so mfa dance mbrampa se na no kure se brahafo wa Mortuary bi aya mama se wo mo nana kufa do ayi ni bodi sen shift the school for no kono mba ne sen double track kira se ufunu na ya nwunu wo fridge ni ma fresh buy up na o mayi ne de na to ho na o ma sofan ya sidi so na wo de fresh na o ma de na kwakɔ di freezer ho na de aka na pro na de aka na bi ensuo firi mu bantu gina Mortuary na no ho a obohunu sesei me ba cho se wutie mi yi na de tie ne se eye MC bia se de se sa esese Mortuary facility bia wo ne mansin bia mu te se de owasie ya wo mtwitwa prices no eye MC bia adwuma se so bowura Mortuary na okwe se de Mortuary fridge no wo ma ehyem no funu ni sete se de okwe se funu no adaka na odemo no eye ne capacity ni degree Celsius no eye Mortuary ho okay mi wi abekenkan de a kire wo na abusia obekasa agoro bi na amanyofo no any DCs no ho de equality a wo mo no na wo ma tena so de equality a ye temamufo no na wo ma peja se eye law police ni bi ni nasem eye law na mi we na me de wako Mortuary Act na mekenkan na ma kire wo se DC se edi afe no nko Mortuary onim de oye se edi afe no nko asiye a onim de oye ocha me sanso fatu trim se unim se eya assembly bia se de se obi a odida funu bia wo mansi bia mu no esese ohunu funu ne certificate kita no obi a owo ambulance yemfa funu tie ambulance yemfa funu enti ka bia bo se yatwe ambulance bia no mra ya makenkan na kire se SSS assembly for no friend wa assembly ka kire ne se ka bia he de fa funu no yentwe ambulance is meant for sick people na e assembly na se de se obetwere ho HEARSE Haze Toyota Haze wow HEARSE enti wo se ya twere ka bia ambulance no mo de fafu na etia ga na mamra e assembly fo no adwuma wo mo hwe asiye so a wo mo twitwa prices wo doma se no e saafo na eni kwa se twere ho ambulance eni titie wo mo twa ambulance no se wonim na o hia na ka kire se chale me ofunu bu ha kokafa se de obesie didi watem no I'm telling you, opako ambulance service. Na kwa kachiro mse mi wofunu bi da ha, nti mo nkonkofa. Obedi du atam na wakachiro se ambulance yemfa mfa funu. Ye de fa funu bra. Odi afa ya afọ na nkwan so a ebia okon. Na eno kura no. On condition odi agora obeja no ho. But satan oja no ho enye nti so de ko hospital. Enti sa ambulance yemfa mfa funu. Enti ka krom ha sei. Cars na omde fa funu na ya twere ho ambulance a. Enne assembly for no kwa asieye ekotwetwa asieye agi sika no saa cars no senka assembly for sam wo mu nyina na omo twere ho haze yentwere ho ambulance emra no kire se so twere ho ambulance na akura bi ehu pe na osuro emra no si entwere ho ambulance because twere ambulance na akura bi ehu a atonkrofo tirim se ambulance ye de fafunu enti wo twere ho haze na enya common nti ye de kwa a ohun se eyefunu busa ho se empendo do se na hu se MCs wako eye Sunyani municipal Mortuary se okwa akwe se de sebe funufu aguo ni nyina wo mo te sen nanka wabie
funu no mortuary no no ma mortician no ana mortuary man no abia ma no wabusa ne say fridge no efa nipa do sen na afa sen na wo mo ho te sen e ma do sen na wom e me ma do sen na wom na wo mo ho ye funu no mproye fridge ni say ye degree session ni say satam no na o committee na wo hwe mortuary so e wo municipal no na wo mo chairman egina won chen wo hu ebida afi famiko Facebook hwede Sunyani West fo aye pe na voice ne mame na me mo hunu se nsem a esisie no wo de montre Sunyani municipal ha na mo de ne se muntwitwa eye ensase eye sie ensase na mo giska ngum botonti a me frɛ komfo so de twitwa na mo fa musuo embra na nanom hwa ko Facebook obehu bi okọ Sunyani West ya wo ma tre ho category A category A ni kire se wanya 1 year kopim 5 years a ye kwa akosie wa first no wo mo gi 10 cedis se no wo matum eno kra 2022 wo matum ko 20 cedis afetie category B mo wonya mfinhie nsia eko du enson first na ye 15 cedis se wo mo gi 40 cedis afe category C wonya mfinhie du nwotwe ekwa first na wo mo gi otio 21 cedis ene unipa wu a wadi mfinhie du nwotwe no ukwa ye kire site ho kekese no e company force no obetua 3 million wow 3 million eno no aye wa kire site no na ukoto ho a afa na sie man no so beka kire so o2 no boys ye betu no eno so de mai afa tie category D no wo mo si tombstone marble terrazzo and afa vault de friend piamon ko no ana obeto terrazzo ana so de abo ne sa ne ma no ebe decorate so ana so be piamon ko a first no wo mo gi tiew first no wo mo gi 60 cedis ene Sunyani West for say unipa wu hospital ya na se ebia wo mo hu se wo be decorate ho kama wo be ne piamon ko beto ties a wo mo say wo betua 4500 45 million sa sika no enkwa himfie eno na ma enne oman hima owo Sunyani West odomase to be specific odomase traditional council nimfo yin na ho no afna wo efe eno pusu no na se hwe for the where sa mi mitima asase so na se makotwa asase di amawo na se ukwa akosie ukwa kire ho keke ukra ukwa kire ho keke amana no enya wo na ukwa akotuo na wo di pepe eto so kaka se na akona aye asie mokyere efense asie wo kyema ye kire se aha na obetuma sie onipa no 45 million afetie Grace Space Reservation Cemetery tie sebia wa utum so obewu na wako Sunyani West Assembly ho se area ha ye ofepa ntino wa heda tato ho se da ti bi awu a unse kokuruma o mtaye otaso no watato bi ane maame ne papa na busua fa watato sa area ho no one time payment no first no moje 1500 15 million and next obeto asase ato asie ho e bia maame o papa unia bi da ti bi nsi ho a obetu ya 4500 45 million netie ebia na o maame awu o papa awu na obesie amu no obeso okoye maintenance kakra se bia eho na bubu kakra na tiles no pese okoye ho kakra waji sika na wi akwakosie no kra na tiles no ho bubu kakra akofa tala anasa akofa ebisa onsiesie ho kakra ndodo ho no wo se na obetua 3 mil eno no obetua 9 million first na mo 3 million renewal and maintenance ubetua 9 million ufunu wamu hu afu a ebia wokododo ho na wa plaster patch na ebia tiles ni hu abubu no wo mse brabetua 9 million afeti cremation kese ebia obusuani bia wu amanone na o ma hye no sorry ebia wawu wa ha na ebia opesa wo hye na na se bibisa ende kra intense wa ha eno no
wɔn kyerɛ sɛ first na utua ɛyɛ 3 million and no betua 9 million afei category B non-association member Ghanaian ɛno no kyerɛ sɛ no kyerɛ sɛ ɔmo deɛ yɛde hyɛ wo a yɛnsie no yɛhyɛ no so Ghana ni a ɔno nso ne deɛ ana ɛwɔ hɔ no sɛ non-association members and association members Ghanaians and baako 600 cedis ana baako nso 450 Ghana cedis 4.5 na baako nso 6 million and exportation of crops outside the country ɛno kyerɛ sɛ one time payment on say exportation on say funu bi wɔ hɔ a ebia te sɛ menkae nua bɛma James sia de ne yaw on say ne de ne yere ne funu free ha kɔ baabi te sɛ nsa wom on say saa no de free region we akɔ region foforo so enti wo export funu no enti saa na wo sa assembly ne ma on krata o de bɛkɔ baabi ɛno no yɛ 8 million no first na ɔmogye 600 cedis and 800 Ghana cedis. Okay. And I'm Mizulia on Nomuchim say, and say the way. Answer a funubu honoma na and also no, I say fee or a sorbo ha almost to say presby no money maybe and a sofa panin you are almost as soon as sorry no okay. I don't know a saying 50 cedis on the call 1.5. I feel tea away. Ebiana men and Poku Piesie. Mawu na me yere glad say dabi de wa me kunu si bua me no wasi fia ma me ne nyansi bi dia be wasi fia ma me wasi abrosan ma me nti bi pesa me sie ne wo me fie why you dan bi asu why you dan si wa pesa sie ne wo fie no eno no yesi e frɛ no a burial at home applicable only to areas with designated burial site first no moje 90 million first no moje 90 million say we get 150 million 15,000 wow 150 million Sunyani municipal sorry Sunyani West Assembly 150 million fancy ha abusia say wahu na we nyina na odumasi number 1 traditional council manhima na ya dance puduo the second say ha ya no one say na amen Mongo from municipal chief executive mra and went to me amba and fufa ne technocrat ne safo na make kire won say onabu kusibu adum wo de awufri sunya ha wo technocrat no almost 90% of them they don't come from Sunyani, neither do they come from Sunyani West wo de ajeje omo so na kanokure say obidi hia wu na okwa akosie ne wasie ya wo so onkotua 45 million sikani bi nkwa nanom ho amanom fa nya amamre ne amane eno ne okokyero site no afi watcher site na we boys na ekotu amana no anopa awia anwumre nsa bi no mbenom aduane bi no mbedi afo wia shabu abekọ akọ ne hwi baro ni nsuo afi so obeye piem nkọ a na nuhu nyina yesa onya maame ayi wie na sese close to 200 million addition to sika amodin aden na ya dansi puduo bu sa se ede na mudi sika ne ye o se ye de bi yem puntudwuma tienana hima omunyai sika no ordinance adentia eda se efremi na ya dansi puduo the second odomase man hima yeto yensa frɛ MC efa ya munsi ye Nsem a ye man ebo ya mane ne adofo binum so yi asutire na ye baaye no so no in fact bo na omo keka no e wo soro ebi eye 150 million ebi eye 45 ebi eye 900 enti ni nyina mu no ene me man ene me matrankonwafo ya ma omo order say Sisi no say sika no omo fanto ho until say MCE beba aba be kire ye mu ansana say to akoma mu ya manananom ama kwan atoa so enye sa ade a sisi no omo fa say sika na omo twa no atoro no ento ho na die ntina na assembly say oje eye 45 million 150 million so this should be una kosie na omo say eka omo emra eho omo de ye omo de boa assembly no
but ni nyina mu no na nke se nko munya nkyiremu ema nananom na wanya nkyiremu sese dia mo ho kyeremu no mo pass asene de motimi aba abeso nananom kotodwemu dia na sese no esese omutimi di nkyiremu eba be kyere ma ye man eti ase eda ase efremi na ya dansi puduo the second odoma se man hema yeto yensa frɛ MC efa ya munsi ye Nsem a ye man boy amane ne adofo bi no so yi asutire na ye baaye no so no in fact bo na omo keka no wo soro ebi 150 million ebi 45 ebi 900 entini nyina mu no ene me man ene me matran konwafo yama omo order say sese no say sika no omo fanto ho until say MC beba aba be kire ye mo your friend Nana ya dansi puduo the second the paramount queen oman hima ewo odomase no mo traditional council we na friend man hima nye wo ma ka kabie na mansini mantam bi ne ma ena meme ye man hima minni makonti mam nkoton mako minni aburo nti mam nkoton aburo minni bayire nti mam nkoton bayire minni ntosi wusu ntosi wu no bi wo kurom aburo wu no bi bayire wu no bi de wa kenten so a wo den no enya de a wo yo bi ye no wo kurom we na efre no man hima ne nkrofo de how ba quickly no to wana mo because ni nke ba besi de nke ba besi ni se womo se senya se Nana ya dansi puduo eye ba tanya de ne saburo ne yema no fotabra ba nkrofo nyina no mano a womo kasa oti a womo se nka next week enka funu bi ombeyi ni wo Sunyani odomase traditional council mpatamu bia no ya ne da funu no ewo ba bia somde da no nka womo so ni nyina ba begu eye ahemfie tu beba no Nana beba no nanka funu kete funu wine funu 2 funu 3 funu 4 se funu ombeyi ni wo odomase traditional council mpatamu nyina no nanka ya sani nyina la wa ahemfie ho uwe nka ya papa nka de enya musuo na nka eba kronum se ohima beda be sore na ya safunu lai e wo ahemfie se be fakọ ya papa we na friend o man hima ono onton sase ni opa de ehwe twitwan sase ton ba heart twitwan sase ton ba heart nananom binom afetie ko Sompa YouTube na fe administratively some de wako sunsumu and am de wako traditional council ko covid na just kekene ke the kind afetie administratively legally tie some ka cho say MC bia se de se mortuary okohokohwe afe join wo Sompa TV ewo YouTube Sompa TV ko Sompa TV oko Sompa TV a mi some ka law natural your friend no Mortuary and Facility Act maka natural nti ko part 2 of the Mortuary and Facility Act maka natural ko part 2 wako part 2 no thank you part 2 no or see decentralized management of facility part 2 no ko section 8 part 2 section 8 or see composition of district committee section 8 clause 1 or see there shall be established in each district a district mortuary and funeral facility committee referred to in this act as district committee. 2. The district committee shall comprise of the following members in respective districts. A. District Director of Health, who shall be the chairman. Patosawuti. Ochirese. SSA Wamuti committee be our Sunyani East, Sunyani West, Doma East, Doma Central. Your friend of Funeral and Mortuary Committee. Funeral and Mortuary Committee, no. Maybe a child dear, a bind some concoye. Funeral and Mortuary Committee. Afi wama munie. Also wama wa Funeral and Mortuary Committee no. Aya director on the health so ewo doma.
director on the health so ewo Sunyani East Sunyani West and the director on health one now hear mortuary so director bia no emran say one esa wo hear mortuary only MC mbechira ba MC so de hye 2 district coroner no judge panyina ono no wo kuronum because nipa bia wu na asen wo ho a ono na be sign coroner form no district police commander bia no mortuary committee a ewo kuro bia mo no wo ye member enti nyenua nko a task force a omoso mo nwen new town ene masom ho nko a mortuary nipa funu egu ho no emra no se wo ye MC ate committee ne emfa report mrawo enti wo ho a mbekere ba bia ne de ne hye wo ho a wura mortuary ho na ko hwesa de funu na egu ho no wo mu suti o madidi anopai awia nwum ne ya dandan wo mo tia ye ready District commander afei 2 representative of district assembly the district representative of the register of birth and death mona mama say ya wo ye nwoy mo afei or district town and country planning 1 representative of practitioner in district registered under this act nominated by Gino 1 representative of practitioner in the district registered under this act nominated by the district chief executive and the way and the direct report every DC say mortuary na wo Sunyani municipal hospital hono asai and the young kwana kokore afotie also 1 female citizen nominated by the district chief executive to represent consumers' interests. The members of the district committee shall be appointed by the board. Section 9. The functions of the committee. The also committee no monye. A district committee shall ba pe shall in respective district have the following functions. Receive and consider application of license under this act. Renew license under this act. Recommend to the board the sitting of facilities and hold public hearing on issues where necessary. After didn't hear me, also inspect and monitor facilities. About facilities here, no more. Also inspect and monitor facilities. The Ben what is a district director of education? Oh, sorry, district director of health. Say, Wako Sunyani Mortuary. And now say regional director of health. Oko regional level so regional director of health biano. Our the kromo se make us a money din. On da regional mortuary and facility committee na no a. Esa okoko hwe regional hospital mortuary na ho na yesusu se baabi kura bon ana pampa ba manya papa ya oba na wasiesie wa. A municipal hospital obi su kura de abasa ni funu na no last month na no makura na mintimi nkere. E ho so se no. O say inspect the facility. After we city submit a report of any contravention of the provision of this act to the board within 14 days of becoming aware of the contravention. Carry out temporary closure of facilities and report the closure to the board. And it's a much free bia say ya. Was say MC nkonon konkotum. Kwana kokotum. The district committee in exercise of its functions shall collaborate with subcommittee of the district. The provision of section 5 habia hiame. Co-registration and processing part C na fe mimia homano. Some catcher will say, ye parking kan yo. Ye parking kan. One was assembly for who in yansa say. Ye Jessica awasie ye. And if ye sika ye tradia to wo Sunyani West say nipa wu a. Now by you free obey way you 150 million 40 million. But the same Rana catch the municipal chief executive for what Sunyani West say. As a sort committee, na nipa no ye funu no ye kogu municipal mortuary, ye kogu regional hospital mortuary, ye kogu Duankwanta hospital mortuary. SS ukwohwe ni periodically bosumi miensa bi SMC o committee no obaba ko na ote office no your secretary no a o ka committee no be ka kire say Sunyani municipal mortuary no aye say regional mortuary no aye say and afa private mortuary bia ward district bia no SS ukwohwe hu ne say nipa dodo sen and o register de ombegum na nipa dodo sen kura no na
na watwe bia oyi nipa dodo sen fridge ni mu ayema fridge ni mu bon ye wo VIP and any VIP da ben what is the MC bi say okom watching inspection da because the honey scanning ho wa hu nipa bone ya amoyo no honey scanning ho but asie on the asika wo ho no ene de won some hu nyansa atwa price de abasa nya oman hima nani ate oman hima sabi odwiri nipa ho oman hima onwire the next elections no onwire the next generation oman hima odwire da achemba ho a enka hwede moyo asie ne de moni abri peska mo kire na yaka kire se monti committee no ene de monti committee awofke afa fa me call eye part 4 licensing of facilities section 18 anya hwa mo abusia de making kan no enfini trimu anya babro eye constitution of Ghana making kan de ma wo no na me kire wo se mawura hunhumu afemedu ko buku nkakra na wo the type of people I know muti sunya ha sei and na ukosie wodu nipa kwhye mo kire a unkoyi no na aye basa tantan tuntum unim se aye MC na onoa umochiri funu bia sepe blame the MC for that municipality because emra onoa section 4 licensing of facility section 18 part 4 section 18 licensing of facility or say so bi ba bebie mochiri ewo kuro bia so na wo ye MC ya no person shall own or operate a facility unless that facility is licensed under this act. 2. Facilities to which subsection 1 of this section apply are T. I was going to highlight mommy. 1. Or say cold storage facility of human remains. 1 no. Cold storage facilities of human remains. Should I say baby edi nipa egu a yefre ho mo kire no sa committee na me kire wo no o se SSS ye private o say ye ankurankure o efre say ye abanyo SSS baby o mudi nipa gu bia no anya hwe bia no committee ye ko ho bosumi miensa bia ko bentika mo kire na ewo amomaso mo kire na ewo ayakomaso ene mo kire na o ma bie no afi o se cold storage facility for human remains. B o se de ben mortuaries. Baby was a munkoni. Funeral homes. What funeral homes? Enti obia wo krom ha se a oso odi defunu bia no. E ya assembly na said yes so friend man de ba na oba register se odi defunu. Because ye ne defunu basa. E ya assembly bia said yes funu bia e be de no e wo kro bia mu no. Ohunu ya de kura eku no because emra na kire wo se SSC committee we ni ehunu we na do report koma we enti funeral homes. Afe crematorias. Joshua me pa crematorias ne mami. Ani se Colombia o se Columbarium no so. Ani mausoleum afe hwe abafke Jampo crematoria, Jampo Columbarium, Jampo mausoleum afe bra G ne de cemeteries. One was Sunyani Municipal Assembly, Woma Jampo Mortuary, a Jampo Funeral Homes, a Jampo Crematoria, a Jampo Columbarium, a Jampo Mausoleum, Woma Bakunkron to cemeteries, because a hono sikawo ho. And I make sure I'm the type of people you know more and some way Sisi, Afe H, I don't know spell mano, I will highlight mommy. I don't know spell mano, Hases. Once one to ambulance. Or see Hases, HEARSES, where you the fafunu ambulance na mo the fafunu yan twa ambulance e sa twa ho we HEARSES Haze or Hases afi wa hunu wa MC mo nim gu ase once what jump ni nyina ba cemetery because what tro the abaha but nipa de dafunu wo Sunyani West afei ambulance dodo ne Hases dodo wo Sunyani West no e sa wo gada ni nyina na wo mutua to de mawo ene de watu atra A B C D E aba G cemetery abetena se ene ne sika breyen busa wo se mortuary na e wo krom ha sei no mortuary wa yakoma so mortuary wo brekum any other private mortuary no busa wo se wo kɔ hɔ a nka ba wuni se mortuary no esese fa nipa 30 afa nipa 100 te se de enua na police fo no any friends and forestry for chichia SSF 300
Ubon so fa ne tin 800 ya na mache no sa pepepe na funu de no o kire se komo kire na kobusa mo kire man se facility no o register so no peni for 300 me buy no fa nipa 350 hwe regional hospital mortuary ese se fa nipa 90 etimi fa nipa 120 160. What is the regional director of health order? What is the regional minister order? What is the MC order? What is the MP order? Baby sika won kwa ena mope. Baby sika wo enkwa ena mope. Ya boy! Ya back Sompa. Ya boy! Ya back Sompa. Oh, see kwasi Joshua. Oh, chin do. Aha. Where they say friend HES. HEARSES. HES. Me kind of HES. Me sa serving for sa ne kano. Ye ne ka presenter no. Presenter. Enti HES. HEARSES. HES. We any edi for funu. Opa gogo. We ye di for funu. Ka edi for funu bi a tro no HES. Car the fire for the action ambulance. But one who say assembly na jump sa 1 2 3 4 5 aba cemetery aba tratra to ho jim krofo sikedi e wo Sunyani West say nyo man yima na de na si famo a na wotie Sompa FM a na yeso ya bam na ye deda na na stop wo mo a enka obahu ni say ya jinkrofo sikedi sa jinkrofo sikedi wo cemetery jinkrofo sikedi wo cemetery but more chire na ensa wo be make sure say nipa no ho ayefe na ye kwa kosie na waje hu sikedi no more chire ne mfa MC bia ho nyambe hia mo ka one after the other baby sika won kwa na mo pe be say Nsem Sisi we yaba no e be review niema santi next time wo do furu bia e kwa di samra we so Disamra we so AMC bia said say much bia say ya blame no enti do funu ko Sunyani Municipal Hospital mortuary na say ho bon wa menka say ho bon na say ho bon wa blame the MC what they call regional hospital mortuary now say pampa wo ho na ho bon machines na say ya don't blame the municipal blame the hospital administration blame doctor for MC a regional minister a nkrofo na ma frigi ne bon atanyam na kan yo mra na makin kan da so se me boa me se gogo ubehu bi nanu enura me ne abaye di nkomo no o ka kire se abayifo nyina kwasie o mantu kwasie na abayifo ko eduru sika so de a na magye Una wabo tie environmental officer, una wabo tie health director, una wabo tie sanitation officer, una wabo tie coordinating director, una wako school MC, una wabo tie surveyor, na watrasa na watu receipt pa, open tentini say you go hammer tie, na watu pa. Se adaka no se ebekom, se enkom, se nsu ato, se etimi ba sika be ba mo di nyina no. Asiye mo kire man kura no ni pay ya ka kire we bi 3 million 4 million sebi oyeda katini oye frafrani oyeda gombani oye siremuni nti wo fi se saafo no mo de sa adwuma no eyema wo mo ana na wo de na kwa kwatena asie ho mo kire man ana sebi asiye ya watchman wo behwe ni pay no na bi 3 million 4 million 5 million nti be ko asiye mo kire man no asiye watchman no no ane sanso ba amna because wa amna na esha na obi agiska no e wa assembly ho wa botai impo mfa nyampu ntudwuma amna se omfa nye no nti no ogiska no wi so obetu amna no wa hio so obetu amna no wa hio emfa no ho nyame na atwia mo ka no ye ne ema na dance na ya dance puduo wa hunu moto no wa stop mo wa bema wo Sunyani West ho a kwana kwakwa giska bia so obi awuntu kwa kotu me se radio ye di siesie kuro ye di siesie o me ye na kobo na na amane na di receipt we kwa kyerɛ no ene kobo nkrofo tape kyerɛ no na nkurasefo na mkwa msa na di asini o na mse sa Nsem Sisi me kwa ka kyerɛ na hima so quickly obetu ana mo bi kominim no ene awie ye nne no abuzia ye frame na Poku Piesie fa asemche me sintin transi mo bi nsisiw we Sunyani West fo be ka kyerɛ me no na mse enyo cheme na wa hai enyo man hima na wa hai krata yesu na manya evidence ye fa nko kire nana so ti ya pose me kurom minim wo hwe
ɛna frɛ MC so to kwan yo sɛ wamma o so nya layo ɛna nana sɛ matumi nurse so sika no mamu ngi bio anto sɛ MC ba bɛkyerɛ ma ne kronti a obi kɔsie ne funa 45 million 50 million na sɛbe ɔda hospital wɔkora nduru ɛtɔma na eduru sa postmortem kora Dr. Sampede nom ɛbɛyɛ bɛgye sɛ sika no 150 million mo de sika ne yɛdɛn ma stop mo wona mo hyɛ hɔ no mo na mo hyɛ me sin trafie mo obi nsisiw wate entra se mo bi ha asem bi ha house na to nya no me de ba ya me de kɔ na hɔ a na tu na mo wa ɔkyea mi ni mo adaroma na stop ni otu wo bɛmma wo Sunyani Wester obi kosie ni funu e wa sie hɔ bie wa wo bɛmma te sɛ me a ti receipt na me sanka receipt sɛ wo ma nyi wadi ada na me gya radio the radio siesie kuro entra se mo bi nsisiw entra se mo bi ha asem hawa fabra na nansamansaman hene the only minister for anwanwasem many me team the entu asem no ho na mo the hina say asa na wo ba no any court any assembly any ahemfie na ukita genuine document say de menya genuine documents amayi na afi makwa kenkan na makwa kenkan na makenkan na mate ase na mabekenkan bi di akyerew na ya dance pudo Odomase number 1 Odomase traditional council nana nyame nhira wo mahu se nana sa utu na mo se de nana mebo ma kuro na tumpon de mehu bia ye positive meka kire wo de hu bia ye negative so meka kire wo na kuro na tumpon nana ya dance pudo ohima tuntum ohima fefe nyame nhira wate ohima wo nton saase ohima wo pa de hwentem ohima ade efe ye wo fe ohima wo nkrofo haw ye wo haw ohima nkrofo su eye rapid eye swift eye emergency ohima we na me penasem abusia de aka no eye wo na wo ye judge panin ewa mi ame ho memfo ohima azimi mi nintos mintos baba mi nibi ntimi ma unnibi nyado aba mi nibi ma nibi tizeti aba mi ma nibi akwele aba mi nibi ntimi ma nibi oso na akwele ejiri gogwa edina ba nana udi amamere so amamere de minise yentontwene na udi amamere so a Joshua makasem ate udi amamre so ya fa kwa himfie ho ya fa kwa himfie like how ose so udi amamre so so amamre entontwe amamre entontwe na so udi amamre so ya fa ko wo hima no wa himfie ohima be ma etno ohima be ma fie ohima bat no ohima ba fie na wa ya amamre nti so wo se wo no oxygen bana se wundi oxygen no bi ni oxygen u ye oxygen ho ya fa ko unkonwa dan mu na koma unkonwa no oxygen ni bi oh ya na nya personal yeah no nko ane there for the whole community nti go to ahema for them another me country say okay with the time uko kokwa hene ono ane sanso ye nana kodwomasa ono aso ne ye sampa man hene mebo a acting mebo a sampa traditional na omo wa hema mebo a nti sampa hema untimi ntena nana kodwomasa himfie tawata se na wo se wo no se wo ye bayere nya bayere nti bayere ba Sompa festival mo se bayere ba se ayi sampa hene sampa hema ni bi a unse untimi nya ho amama ana odibi nso a ontena sampa hena himfie eni otena ono na hema himfie di because ho na nkonwa dan mu wo oja me chana se oya onya ona himfie ye no wo himfie na ho be oba otena be ma ya mamre me free mi krom office wa hinkro ye yankobiafo na na we afia kenten ye afibia ye kwa ankobia hema kɔ na nkobia fie na nkobia dan mu na wakoye na mamre nti nkura ya wo mu afini nyina no wahu na ode o makwa akɔkyerɛ mai wo mu na ode na akɔkyerɛ ankobia hema nkonwa no so watase na ankobia hene so me na champion na ono so na akɔkyerɛ sɛ nana nkura ya wo mu ɛwɔ akonya ni nyina so afini nyina wo mu ne wo hyira wo mu afeya no so yɛte ase yɛ ngu yɛ no ɔso na wo mu so yɛte ase a wo mu yɛ mema na ewo mu no wo mu nie so watase nti ankobia hema no enkotena nkobia hene
ahimfie emfa nkwara nkyere okay what I say so be anya ne pato o diule mu wo patom wo be ma alcohol anze man hene won ne de krunti hene won ne de e beda na krunti ni aka say me ko man hene wa kwa dabi nti nana ya dansi puduo oman hima owo odomase number 1 traditional council otena ahimafo nkonnwam ana o ma directive say me nana ya dansi puduo me na me ye oman hima me sew say sika na oje no oso munyaje so what I say munyaje kopim say MC be ba chirim kokoji be your reporter Sompa fo nyaaye ne de ko ma no ye man evidence no so hunu say de omo kan ye no kore no pusu no so man hima nana pia 0543989989 Wataka what was it wakanto kwa chani yo bronsan de nsa wonyami ani so tukrum ha hello Bacho din no ya kasa free yes I'm serving kasa free kan kwa Bacho nana Poku ne na pamfuti o nana say asem a isi ni nkofo ayi e chema dwene pa o nana ba wi anum tam ye hu sa de we dikka what you say na after kra no sa 150 million o moje no nipa no o to afisase asini dan ya na so say Dabio I 6 feet Dabi 6 feet now 6 feet now ye no fie no eno na ye 150 million no Matiase nanti se su Sompa se nipa no ko pasa ase asidan wo so a enti su Sompa so bato no be 150 million Dabi engro ye ko chef dani ko sha mena mama amana no nipa problem no eno miama sima bro sana mayi wanwuru mpasi ho no no aja no krapa ana de bia kan se party bia ba owoni omoye what you say na yet ma se omontra ho sa o we kwa na hima mama nke be ye wo pa o because I me kwa se ye ho na no omo yes omo bububu bi no nya mi hu ni de ko yesu wo se we de nkwa de menti ase bi gira se ye ho bi what you say also mo wi na ponche mentra ho ma mu me ubu ma de sa me se ye sa nka ho nti ye da wa se pa se we resist a issue we Nsem that said abusia 0543989989 0543989989 0247989989 hello Bacho din baby akasa free Jina so emai Afrodin baby akasa free Bacho also for yenti o ewa yamfo chance man yamfo oh kafra he kafra nana yami on come amen aduma we woni akokodura me ya na be din ti se we ahinta sem kese mo ye pi yami sana sen o ma quotation di o sem kafo etidu ni modun Sunyani din so Bacho o ken kan fo no han ko ken kan ma ya ti se ade we ade ya eya wudisem much na ni pana koda atrema na utiase edi se ene fushi ya koyese asori bi nzo wedding unya sika obushi nyenze su asemme oho no se enshirane wo o si enshirane wo a wo hene Odesheba. Yeah, inshirane wo a asase a wo hene ye adesheba. Bacho kikaman. Bacho dunse na se due wo asase, o se wo asase a wo hene ye abofra. Na wo asase a wo hene ye abofra. Enya akwala asem no wokan. Yeah. Na wo mapon ma to pono no pono anopa.
edun so no nso yeshra ne wo a asase a wo hene ye adehye ba na omakoma topono bra esemu ahoden enti saa mmɔkyere fii wei a ɔmɔgye atopono mmerɛbɛn enti saa mmɔkyere fii wei mu a dɔma sɛ kwan yɛntumi nyɛ saa mmɔkyere fii wei mu a enti sɛ ɛyɛ light ɛwɔ kɔtire a yɛntumi nyɛ ana enti wotimu sɛ practically saa mpanimfoɔ wei no mu yɛ nkwalaa sɛbɛsɛbɛ adeɛ sa a nkwalaa nna o mpanimfoɔ nna o mpanimfoɔ dwen man no ho ba no ya akwalaa deɛ ɔsɔ ha na wɔde sen asase no a wote so no bere a wokɔ akɔtena hɔ no wankɔnsɔto do na sɛ hena na na ɛyɛ dɛ na mmɔkyere hɔ no deɛ ɛwɔ so wopɛ enti ɛyɛ adeɛ bi a yɛbɛsrɛ anka idu bi a yɛpɔnte those appointees no nke ɛma nananom mmerɛ no na wei so ɛma nananom aka nyinaa hu sɛ nananom ma wɔ m'ani ɛna hɔ te sɛ Ghana ɛbɛto me kuru susua nso ɛkyekyere susua nso ansa na Ghana yɛ den ɛba te sɛ ansi ti bi ankwanta na ɔpɛ sɛ ɔyɛ nea ɔpa ɛsɛ na nhyɛ asɔ nyina na aka nkonnwa so hu sɛ saa amtisi nyina konnwa na de ama no ɛba na konnwa ne wɔ hɔ nananom nsua deɛ nanadɔm ahene yɛ na ɔmma aban mpanimfoɔ hu sɛ yɛpɔnte na konnwa te ase ɛsɛ nnɛ dɔma se yɛn awiemfoɔ de yɛne bi firi hɔ a yɛbusuani wa yɛnsie no ana this is madness yɛda nanafem ase ɔnsɔre ɛmaa no wɔyɛ o nti mmarima no soso nananom mo nsɔre 0247989989 enchia ne ye nsem sisi o me se ntena se mu bi sisi o me wie pe e de nsem sisi ahoma ne betu dwa we nka ma ya nim ne yamfa nkoto na nanem animu a enga hwe asisi esika na wote ho ma bibi sisi u na wore aho hello the bachona na Poku me pacho good evening nsem sisi o nsem sisi papa pacho ho ni o me pacho your friend Abigail e ka sa freedom ase yenti abi me pacho na na ka sa lima ese ma na huna so me afena mount sa eduma mai so yenya hinanya wo ima ku pedinfo enya hima obeton ta sie di kwa mama ya ni no ye ho achire ye se ya na be kwaso anana na so na yesrew bo amabunu na so ye mpia na kodu animu e banana se enso me da se montai nana ya adansi pudu achi nana akasa be manuma because odoma se form by as no musi se ne bi musu pebre no mihiem na mo so nkate kwadu watermelon na mani age aburo na akora sanso hye nachi na wo ton bofrutu nana pusu hu adwuma mu nso hello yes sir hello kama ni ya metonka kama ni kama na hima de ne si fon kama papa na nyambikira no sebi ene yeso ti senhima foni binye papa na nyambikira no papa obotunim kom na nkratifo na kwatra si ye nyama wo mu de wo mu wa ye si wo mo betu wo ofa ya wo betu hefa so omo ya sakra kai atam ifwe betu wo mu wa wo betu ye si wo mu wo mu humia betu wo mu wa ya mo betu ye be si wo mu nso everybody Bedem permit ya gisike ya okwa ya man receipt no ya fa gbenibutum okọ kan asem omo ye bi me ko so akwa ne bo se be pia yin fie
MC Bambi Gantua up to date receipt mission was here near Mother Sinam to share. We are in Piesie Kazi and Panchi man and as in Piesie Fatubutum. Namno Kika be Pia and now over his sheet. Uncle Felicity of the scene never sit in my yet Tiano offer. Yet Tiano, bring any part in the nursing forms and I want to get Papa by 10 years ready. But the doctor, me penny for to power.